Akosede edi kan wa afi mu mfimpi menu ne aduonu enum no. Mfimpi menu ne aduonu enum. Ena Euro Santehene di akosede esan say ya kan memu na akosede edi kan ti. Na nanu mu nyina atena ase e wo mahemfi akese mu emomu di ya akosede. Sanso ena eye Akwamuhene enso wode ne ho kwafo akoto otoso emiensa eye Akwamuhene wode ne ho ene nananom na afei nso ne wo faasefo asebie so nsebie nya do continent no omo ekotena ye gama ga eye nkramemu no onyina beka no ho ma ne di eye akosede no ne no mo wode niema hodu esi ne so 2025 no wode eto akoma eye Akwamuman nyina enimu no wo kire se ye ka Akwamuman dia eye maya eson ye tete maya enye nden na man no ebaye ena afi nso so ya da ye Euro Santehene eye awoka esanse wo freedom kire ba no senkenya Akwamu na je no ne netena ye ewie so na Akwamu nso no kohyia sebie so nsebe nyado na danfo dafo prekope eye wo bri konfo noche eno nti asante bakosam di yenka abra yeyi Akwamu edi efrimuda esanse Akwamu ka ho bi Akwamu eka ho bi ene nam so ema sebie so nsebe nyado opem so o say to buy ya ema asante chechire ye ne asante kanko no so emu susu etimi wie mu edi eno nti Akwamu de eye o man dada a ache eno nti wode no ho eka eye Akwamu ehu abakosem kakasa 15th century ena afen so eye otumfo asare o shase sesebe so sebe nya do obo Akwamu ase o ka Akwamu abakosem pi eche bebi Akwamu free ye bebi mu di kan kotena ye o mu free hokko bebi foforo etutu ye tukotena pi munnam so ema ebi mu kopie ye nkran na se ka me se Akwamu de Ghana hanuma famunya Ghana hanuma aya fa na pi no de o Akwamu adehye e wo honomo a wo kire se wo kase wo tukun ya na se wo ko ba bia nya se bia ya na hotemu na emu ye ne yie die mu ntia esan se be bia Akwamu adehye wo bia no ebi nso so wo amano ne wo kwa ye adwuma e ne wo kwa ye esan se wo nana no ko tena ba bi cha e wo so wo kwa na akɔhwe wo na obu so masetena mu na afi so efisi me wo no so wo ne nedi ye to so bi mu so manana no so nyante ase se ensase ahodo asebie so nsebie nyado eye nana no muti nkonya ahodo so embo mo fa ne se akonya wo nte so ne nsase ne wo de bi eye asase ne nyina ye ko mind dia a wo hwe so e dia ma Akwamu ende so wo hwe so dia ma Akwamu dia ne wo hu se bibi ehia Akwamu bibi a ye Akwamu ade bia so so wo be hwe ne ye dia ko e bra se de be beboa ama Akwamu man so afa na ntoma pefra esan se ono wode no ho sebie so sebie nyado wate Akwamu man no ete ne muni na ade nyinara Akwamu man edia eno nje sa no wo hwe se nana no so nana no matena nkonya so entena ne sa no so hwe ne sa se de be ya Akwamu man no so betime afa na ntoma pefra ye fa ensemi edifi bojare media ena yede baba so mo me enkotie ensem emu duru a wode ne ho kwafo akoto otoso miensa wa wo ye Akwamuhene abakosem a wo kan ye Akwamu abakosem ene na sebie so sebie nya esi Akwamu eni so 2025 nso yamra medin ede ma mefozia makra Achano Okatio Miti Manato Ananomo Ani Shemu ha Akwamuman ne enuanam ne adofo wa munyina fishapa Jeri se yan adaya edikan eni ewo afofoforo ayesimu yi na
the trade upon us. Na no mo ko yakase nso ase se abo ye ho ban na me no ye hu afi for free asida nko na me de ma won afi ye si mu apɛ de se na me hwɛ m'anim no enye ade foforo anaasɛ dada te sɛ nea a year 2024 yehu yi no adwuma da n'anim na mɛsrɛ sɛ nananom ne akwaman yɛahome kakra yi mmea mmɔma abɔ so mmarima nso yɛmmɔ yɛ belt ayɛ sɛ aboa kɛse no a ɔda fam ne bipagya no agyina ho yi de na agye sɛ adwuma da yɛanim adwuma a me ne wo mien asi ɛtumi yɛ na yɛde pagya wo akwaman ɛne dɛn sɛ wohwɛ yɛ calendar no ne so a akwasidae awukudae mmerɛ a yɛpae bayerɛ ɛne akwantu ne bebree nso wɔ yɛanim ananom ne anuanom na adɔfo akɔyɛ Akwamuhene de ne sɛ metu kwan a ɛna ɛhaw nananom bi ɛsɛ makɔyɛ Akwamuhene de sɛ mote ase ɛsiane mabakɔsɛm nti sɛ ne wuro no bɛka no meni choice madehye ɛwɔ Ghana man mu nyinaa ɛne amanɔne sɛne mu nim Akwamu abakɔsɛm no ɛne nanom ɛbɛtena Akumbi Sale ɛwɔ Corn Mountains wɔ ɛnɛ Cote d'Ivoire yɛfi hɔ no yɛhyɛ ɛwam ɛbɛtena Bono State kakra ɛsiane sɛ yɛmpɛ ɛhyɛ nti no by the year 1500 Akwamuman na yɛwɔ Twifoheman a na akwamfo na yɛ Twifo na yɛte Twifoheman the year 1505 na Akwamu kyekyere ne man pagya ne ɔhene pɔn a odi kan Otumfo Agyenkɔkɔbɔ ananom tena hɔ kakra efi hɔ no ɛbɛfa Abakrampa ɛhwɛ ya ne yɛwɔ Asaman kɛse ɛsuɔkɔ akwatia mpɛtɛm hɔ no mu ɛhɔ na Akwamuhene Otumfo Asare kyekyere ne man a ɛnnɛ ɛfrɛ no Asare ne man kɛse a ɛyɛ Asaman kɛse ɛne akwatia Akwamu fii hɔ anso yɛn yɛbɛsɛ yɛ control bibiara wɔ Gold Coast nti yɛbɛtena Nyanawase ne Nyanawaso ɛyɛ nnɛ Nsawam Daman Loka Sachikrom mpatam hɔ no mu ne nyinaa hɔ na Akwamuman bɛtena ase ɛhɔ na wiase nyinaa te Akwamuman ka yie ɛhɔ na Akwamu agye osu abankɛse bɔɔ so ɛhɔ na Akwamu ɛbɔɔ Asantehene a odi kan ɛho ban ɛde kɔɔ Asanteman mu ɛhɔ ne anuanom dɔmaafo ɛne wɔn ntam tetee okupie wɔ dɔmaa ɛhɔ nneɛma bebree sii a Akwamu ɛyɛ ɔman ɛhɔ na Akwamu ɛko ntɔkwa a ɛwɔ wiase nyinaa ma ntɔkwa ɛforo yɛn ana Akwamu by the year 1710 efi Central Region ɛkɔpem Benin
ni na na Akwamuhene ho na Akwamuhene ija na de shi bebre wo sase bibinti Akwamu ebetra ha year 1730 na yesa de to aso ekọ yenuanom ayebefuman mu ekọ ya kopio bajeme amejope ode no ho kwa afakuto a odikan akatra akra a onya edin okofrobo yeba Akwamu ha na obofo obomenfo awogofo enyina fi ha koye Akwamu ho mpopoe adomade koye no ne bi kotina esubin naja ne bi kotina pampa so a ene eyekumawu akumawu so bi fi okotina bompata na Akwamu yakase yakan abakosemo a ese ne enkofi ne tenananom Akwamuhene etukwanya aya na nyese minihwiye na msori ana menenam madeshe doso ewo Akwamuhene obeka ya ewonya na wase ho Akwamuhene no wafase panyiya efo na amo akotina nkramemu a wochichiri utublon dinamo utublon fo ha Akwamuhene no wafase pekope anu weiti ama adeswade kese omrebia na da Akwamuhene eso ya misramu so meka me ho aye ne ma ayira yepe hu akoma bakosamo a epese ensada ensaida obeboa me ni ahwehwe ni achechire na ede asuma Akwamuhene aye ne nanom yebi sabe wanyi bi kura uji din to ho mai mekan na me de asida eka ho manananom wa me ko krana wa me tu anamo wa me bibia wa dwuna Akwamuhene wa dwumpa obisa Akwamuhene tumpon asida pc na me de mamo da bonko sumsum na me jedi se yeso dachi Akwamuhene bekaye obeka se Akwamuhene ode no ho kwa afakuto a otoso miensa memreso one ni nananom ane ni mpanyimfo ane ni mrewatia oyebi edi janchima gogun sa won so agu nsapa we na bisa ona nananom ho sanunti anananom mrebia mo mienkai say wonsuemu meswai achira Akwamuhene meswai achira Akwamuhene say the Akwamuhene bako nanim sa Akwamuhene freyen anopa awia enimre awia mu sumu okumu this on our pen mribie mu mienka Yesu ya awuka usu ya ugo za to chon na ase a wa na odi hunya asram mede isi mesuma Akwamuhene awoe na nso ye ese na nanom yenkai seni ahimite yenkai yen traditions seni ete yen tradition no
Sabe, and your life bo. Then you say your tongues are say. Nearly may be emphata. Your tradition only say the sweat up a man. You dear command and you dear with your friend, near the song. That could mind, as you say, or one penny pa or any. That's right. So we can. I'm a carrying you. So I mind yes. So I know Muda Mamu Sumi Sumuda pa. Akwamuhene bibi bia ni wo ewa kwamemu a anya kwamde enyina na ye coin enyina na ebeduyi am pesa mo ka mo ne se Akwamuhene pe ina no wasrafo nasrafo na kwamman bibi due ha iti bibi biara ewa kwamman ya Akwamuhene de ebi wani bia wo bia no hweso ma Akwamuhene nsana nanu mu mfi so me sa kai mo na Akwamuhene nso ehweso ma Akwamuhene nyame bi yaya na afie yesi mu ide sram ya besi ade ne matutuye nyame bi a sabe producer emfa ni mo papa bi amra Akwamuhene mpanyi ayese ye betina ase ni ahwe ni asesa no e dia koyanim yase ni ma sesa Akwamuhene yansu ye nipa yansu ase duo bia yansu ye den yesesa na itimi koyanim si anya ne sa ebeye den amaye meke na mesa bo honu bio mese bibi biara a hene ehye nsa a wo hweso ahini biara da busuemu ahini biara we are accountable to Akwamuhene uko ufia obusu panyin sa na wo hye wo ho ono na na sede se ohwe bibi aso anso ofeso mo hene nso ebu ho akonta kire ma mahemfo afitu kakra de be mamo asasi biara on bi e di so Akwamuhene dim di so Akwamuhene dim ananu bi aye wan bi se one day one asase ho mu akonta enchira Akwamuhene afia ya simu anano mo sesa madwene madwene asani atetefo no ye ma Akwamuhene ya Akwamuhene no yenye ne sa Isramo obi biara ya madamfo obi biara ya minua obi biara ya nipanyi ni bio mo amu sa Akwamuhene oni adamfo e ba se meka anya bone so Isramo nanom aya mo mfa na komapem izi anya ne sa yenko yanim obi wo ni pass ni o ye ni enye enso isa so no mi wa yenko fanti afo so bitimi aye otwitwa ne ho adi Isramo year 2025 Mosha Ghana for
Musi open sisa automatic system yanso akwamuman ebisi yanso sisa niema sani ye niema momyemfa obu nimdie nyemfa chichi akwamuman yenya ne sɛbete bebre nim sɛ na mete sa wo ye niema sɛ na mepɛ no a me no ya dan fa Basa wo ye niema sɛ na mempɛ no a mankasa munim Jadi biar di manusia ni, mana yang se, ini, ayah ni abuano, ya ni abuano ya di bayi, itu bitnya ni ya dia mesramu, hanya miu, punya keseno, aifi embedded dua cemu. Ama pejame ezi sa benyo so eno na mudi ni di ma no isramo bede ananu bi aba okọ be so da chimeko afunya kase eti woda dise sani ayenya yegi tweda mpundi no aba eti mesremo nananu ya de sra na mede mamo Some of my niema senia te senia fata senia se na enchima no so utsia adache otimeja achipa afi ina nanomo jasfo ina nanomo divisional chiefs akasa si akunya biara atompan afide pese bi huma himfu nyina asasa na be kan na be sa ma adwene anana no ma mo ha muntie niye mo amaya mo ho mempene maya mo ho ya kan den wa onye onso amobi nye yo wakasa bi ayeka sa nkrofo no efro den sa munyai ahini yewo emra kwanso ayi di hene ade si doso anso akope emra ne se nia ose na ofata obi tie nye ebusuo n'anim wadi oman no so anim asram mo amaye mo ho iso ba so obi ba no be boa mompene because oba mutumi be kofam tena mompene na mo na amase na mo wo ase asram mehwe ekunya to a e kanu biu ohimia ene mrewatia wo fie ho e wasede to be your deshe e kanu biu enye busu panyin na e your deshe busu panyin fo na mo ha wadwene no munyina ye busu panyin fo no enso ohimia ne mrewatia so mama mu nkwati won Monfra won se dem na mon kan kire wo se wei ana no masom dai to mon fa nko Islamu obusu apanyefo say ma me no kasa anso amuntie eya na so ohimia wo the choice obusu apanyin wo the choice obusu apanyin say ofo say wo choice no eyesi ohimia de na Islamu so na ye no koye no sa kopa chocolate bi man no ni na chere se dem na dada no nto de na se so nti ase ya wudi ho asem Islamu mon sha ne nso merwa no pe chocolate ti am to chocolate ma woni na nyese mo de mo by force se ni amo maka no
Mo de ba be bully ahemi afọ no ne mrewati an mesram. Bibi ani wa ye lobby. Obesa o lobby akọ lobby no make say to chocolate man lobby na mpasa make no. Sa won ti ase a lobby na make no. Ona call lobby. Na mansu nwemra. Mansu ne ya doso dodo. Ohimi agyina ha. Na busu panyin gyina ha. Mrewati agyina ha. No ohimi agyina ha. Dabi. Ahimi afọ no nso. Emra ne say in consultation with wo mrewati a. Esramo. On consult one. Or you may be a life bomb piano can on Trefi on a num into new not a simple suban or Baba is an umbrella to be too from own tea or can not pay. It's Ramo. A foot to you, I mean, Mammy, and now because they became, I mean, the Mamun tea. If you say, Mama Mary. Up to the first quarter, ending of March. I was here with them. I will see you. Man, yeah, Sabe, Uko presidents in power, you were ministers of state. Basically, what he fear, no one emerged Manamamo. But Jay, a Jumana, one in fear, and Uncle Fuya and Amudi in Sassan and Nesso. I catch an animal divisional chiefs in to one share. One divisions, no one could get a while, one impersuasion. Now one fat, this and the bra and the China name share. Name would be a Yanajuma, Akwamu in Tumpong. Most sorry, I see your day. I say, it will dra. I say, you can see the name. I am free me why bed then you will win. To the bishop, someone, yeah. Ebe, why in fear, mamma. Maybe you, divisional chiefs, no. Sabe, wouldn't me, I put me here. Most of them my info. I'm a bar. Or my son. Osumenyawa Adonte Nifa Benkum Chidom Krunti Kamna Eva Komang Ajena Tafo Wonyina divisions and subdivisions are waso son awo nyina tini bo wa hemfo amoba what am I say? Go no yin bi kwanam zero hin kanyi pa islamo afide e ba ba ti da dia wo e be set police for ha one of the da dia enti wo ba that's one many ya obachi da dia Akwamu yes ye de amane ba ye ne ma ya ira mesrem kunya no ade da ho no ya de hia me na wo tena nanu mu afiase manra adwuma ne bebre alamu jase fonso mesrem de se mo no bia famoso ba me nchen mo so mungu ma won a wo ba no kakra mesrem atodebia na mo so manu mbo ya ye dodo minu se ba djuma nen so mungu kakra na wa wo ba no mungu no mra no me ye djuma no ana efe ma ye den de mesremo mungu kakra ma ye na manfo intime mra ananu mo so a lesisi wo ha wo nya mre emiso aye no so afi de ni da so da ho mamo afi aduda so da ho obia me ma obia dutwa manam na mo fa process mu yi amo fa patata ko ahini we ga patapa na didi to bo ase ko ahini no ede enya bete sa e asrafo aduma o ma na makasa na mi yare e kira sei na bi iti to bo ase
na mo bo hu ban yi na usimu a wetime hu se na adwuma no ete ano mekai na meka school some kakra no se na nanom sese mo nyina fi mu pesu aso what am mo fra no brem for my education fund mo fra de body one ba eso mo muami iska fam me dwen ho aya ha me kakra esa meka na me nchade adwinti a me de education fund eso ba mfaso isi ye mo fra do twa so fine eno na no ya regime say 10 years to come no Akwamuhene ibenya babipa agina the rita teacher say my friend me school ho no me fe obia pese okọ ite sanso na ma de so ay pese that's right anano the more divisions na especially and the subdivisions ni na mo hwe na mo nso mo moa kakra mo moa especially mo adese no as wo ko school no mo hwe bi wo ko school o won na mo de echi beja won daache this year e come plans no ho we be invite division bia apa manim na mahwe mo adese no ya hwe bia wo gina ya hwe daache ebetimi de o man no ahye won sa this year come agenda ho na mo prepare ma de share oba bia won na ho basa a wetimi akọ school a mo hwe won mo hwe na mo nyenye sa mo ba mani ma meka ranum le nyanu na dofo afi tell me kan kai no according to the way yanim nia edikan chifo humai afi meko chifo humai eho na Akwamuhene yeti Akwamuhene kapa asana eba bedu bia yewe na ese Akwamuhene ekosa ye busuafo no usi ye krawon isi bebi e wona hoye den ye kwakopa bebi pa atena ni yamba over 400 years ni ya mai ya mesra wonda it afide February ya next month what on safra mi na Akwamuhene wa ko hwe ya manfo so bebi a ye tena asana yitu aba abakrampa asana eba samankase no bibia yija wo bia wo ho e wote sane yete bibia try bibia Akwamuhene try esansude aidigu Akwamu ho asana yitu no be nyina wa kwose sisi be fefe otu hiame yeko inso anya Akwamuhene kwa na eko asamankase ma Martin kase oni ye na eko aburisi oni ye na eko otublo oso oni ye na eko tie nyina akọ na mane papa bi ewu bia no akoye amrepa mu no anatufo na achiame de betu manim na mahu sani ahyehyɛ no ate ye konso ye de Akwamuhene kɔ ekɔ ne marimam ye de yamane ye bibia so ye den ekɔ na aba asumiem ananom twidi ampona kasa nka mo ho mama kokuduru o manim na ho nhyɛ manunyam obibia me bia mu amama Akwamu enimu kan Akwamu first obibia ye bia mu ye ne manyina ayira won ka me ho ne mfa abotare yamfa nge obibia ayira
intimi fa patapa enye mesremo mo sorry a ese biarefo won hwe wagi yensase nyina wan we ebia na efi ase no se mo fa no school e dia botare beje biara e ya Akwamuhene na isa ne sa Akwamuhene so ka aban hunti no bibi biara ya Akwamuhene esa aban de man bia no munye mini ise beje Akwamuhene beje Akwamuhene ameka we ya aseda